Yesaya tidu baako. Na dufuro bi befifiri afiri Yesaya dunsini no mu. Na duban afiri ne nhini mu aso aba. Na Awurade honhom besi ne so. Nyansa ne nhunumu honhom. Afutuo ne maniyɛ honhom. Nimdeɛ ne Awurade suro honhom. Na Awurade suro bɛyɛ no hwam. Na ɛnyɛ deɛ n'ani hunu so na obebu atɛn. Na ɛnyɛ deɛ n'aso teɛ so na obedi asɛm. Na tenene na ɔde bebu atɛn ama mobroni. Na ɔde asɛntenene adi ama asase so ama ne hunufoɔ. Na ɔde n'anum abaa bɛbɔ asase. Na ɔde n'anum honhom akum ɔbɔnefoɔ. Na tenene bɛyɛ n'asene mu abɔsoɔ. Na gyidie ayɛ n'akwaa mu abɔɔ mu. Ɛna habɔdɔm ne odwanten ba bɛtena. Na ɔsebɔ ne apapoa ada. Na nantwie ba ne gyata ba ne nantwie a wadɔre bɛtena faako. Na abɔfra ketewa aka wɔn. Nantwibereɛ ne sisire bɛbom adidi. Na wɔn mma ada faako. Na gyata awiwura sɛ nantwie. Akokoa bɛgoro ahutia amena no. Na deɛ watwa nufoɔ atene ne nsa aka ɔkyerɛ bene bɔn. Wɔrenyɛ bɔne na wɔrensɛe adeɛ bio. Me bepɔ kronkron no nyinaa so. Na Awurade ho nimdeɛ bɛyɛ asase ma. Sɛ nsuo kata po soɔ no. Na da no, Yesai nhini mu dufuro a esi hɔ sɛ frankaa ma aman no. N'akyiri kwan na amanaman bɛhwehwɛ. Na ne homebea bɛyɛ animuonyam. Na da no, Awurade bɛtene ne nsa ne mprenu so de agye ne man nkae a waka afiri Asiria, ne Misraim, ne Patros, ne Ethiopia, ne Elam, ne Senia, ne Hamat, ne Pomu nsupon mu. Na wama frankaa so ama amanaman. Na wapɔm Israel asesabɔfoɔ aboa no. Na wama Yuda nipa a wahweteɛ no afiri asase mfatoro nanso abehyia. Na Efraim anibere befiri akɔ. Na Yuda ahohiahiafoɔ ase ahye. Efraim ani remmere Yuda bio. Na Yuda nso renhiahia Efraim ho bio. Na obetu akosi Filistifoɔ matu so atɔyɛ fam. Obebom afom apuɛ ma afa. Edom ne Moab bɛka wɔn nsa. Na Amon mma atie wɔn. Na Awurade bɛwe Misraim po mu nsuo korakora. Na ɔde ne mframa a ɛhyehyeɛ bɛwo so ne nsa akyerɛ asuo Euphrates so. Na wabɔ no ama no adane nsuwansuwa nso a wɔde mpaboa mpo bɛfa mu. Na tempɔn bɛda hɔ afiri Asiria ama ne man nkae a waka no. Sɛdeɛ ɛda hɔ maa Israel. Ɛda a ofiri Misraim asase so reba no.